Ebusuafo mama kwaba eba Susan Media Toso. Enanso ya da foforo a Onyankopon ede achen. Mesha dwumadie ase. Machia mi wura ote kokọ so. Ote brawe ene krawe so. Otumfo osei tutu asante hene. Nana piao. Mebo odian mabu me mu ase. Mesan so machia adwurahene. Nana barima osei idien the second. Na masan machia mehene. Nana entwibo se akon the second. Secheduma se hene. Ene yabedu adwura a ewo adwura Secheduma se municipal ewo Asante Mantam. So free Asante Mampon anasa Secheduma se eko adwura ubetwa esuo afram. Eno na eche Mampon municipal ene adwura Secheduma se municipal no emu. Ubesan afa Ewura Forest Reserve mu. Na sa Forest Reserve yi etwa ekwan no mu kofa bepo no eso. Na Asante Man mu no ahaba ye de hohoro okra no ye frɛ no okra gware ade. Enu nti kro adwura yi nyane din efri sa ahaban ya ye frɛ no adwura no ana okra gware ade no. Na ekyerɛ sɛ wodi dwura ana wo hohoro wo ho efri ade bɔne eho. Emre ekɔ anim odwura ne ho bɛyɛ adwura. Na abakɔsɛm sa kyerɛ sɛ adwurafo yi wɔyɛ asonafo a wofri adanse fomina ebetena ɛha mfie ɔha miɛnsa akyi. Na nakro no mu ha ahahaman a na yɛfrɛ no Busumu adwura ɛwɔ kro yi emu. Na wɔde Busumu adwura haban yi apaye. Na wɔsan so ɛde dware akofo a na wakɔ akon aba no. Adwurahene a ɔyɛ adɔntenhene ɛma Asante Mampon Koma Asante Man ɛwɔ Asante Denkyira Ntɔkwa no emu. Adwurahene sa aboa Mampon hene ma wodi gonja ne nkro a aka no ɛso. Ɛno nti sɛ ɔko biara firi Burkina ne ɛsoro hɔ ɛba Mampon hene ne adwurahene ɛna na esi ano. Adwurafo edi sɛkyerɛne afahyɛ a wɔde bayerɛ ɛna edie. Na wo pɛ baabi a wodua eburo wɔ Asante Man mu nso a ntwa w'ani pii na emom hwɛ adwura. Adwura ɛwɔ Adwuraman Anglican Senior High School, Baptist Women's Retreat Center, Adwura Secheduma se Municipal Assembly, Adwura District Police, Adwura Municipal Hospital, Adwura Agric College, Adwura Market ene insori bebree. Yebefri adwura akofa Droma Nkuma ene Bonyom. We ye episode 1 na mre papa mu no yede de aka nyina ebebrem ye damas. Good day, lovely viewers, and you are welcome to Susan Media Talk. It's Sylvia Newton here. Today is another blessed day from the Lord Almighty. We'll start by greeting Otumfo Osei Tutu II, Asante Hene, Nana Mebo me mu ase, Nana Barima Osei Hwede II, Adwura Hene, and Nana Entwibo Esiako II, Secheduma se Hene. We are at Adwura, the district capital of Adwura Secheduma se Municipal in the Ashanti region of Ghana. Whether you are driving from Asante Mampon or Secheduma se to Adwura town, you first cross the Afram River that separates Mampon Municipal and Adwura Secheduma se Municipal. After that, you pass through the Ewura Forest Reserves that cuts through the roads to the mountains. In the olden days, the plant used in Ashanti ceremony is known as soul washing or okra gware ade. The town Adwura is named after the plant okra gware ade, that is to cleanse oneself from guilt, or moral or religious uncleanliness, or to sanctify or consecrate. The history of settlement of the people of Adwura date back to more than 300 years, when the first settlers, that is Asuna clan from Adanse Fomina, came to their present location. That Adwura location was endowed with Busumuru Adwura herbs, which was used for ritual purposes and for purification of warriors after war expeditions. Nana Adwura Hene fought in the Ashanti Denkyira War behind Nana Mampon Hene as Mampon Man Adonten Hene, with Adwura's role as Adonten Hene to Asante Mampon.
Edra assisted Mampong to subdue nearby Muslim converts in Gonja and other localities. In case there is war coming from the north and Burkina Faso, Nana Mampong and Edra will put a stop to that. Edra celebrates Sechene Festival with the introduction of newly harvested yam. Edra is the largest maize-producing district in the Ashanti region of Ghana. Edra has the Edraman Anglican Senior High School, Baptist Women Retreat Center, Edra Sechajumasi Municipal Assembly, Edra District Police Station, Edra Municipal Hospital, Edra Agri College, Edra Market, and many other church denominations. We will also pass through Edra, Dumankuma, and Bonyong. So come with us on our first episode, Drive Tour of Edra. Thank you.
I never said